Mɛdafo, awerɛhosɛm bi asi, na ne nyinaa ne sɛ, ɛyɛ aberanteɛ bi atumi adi Nyamena asɛm, watwe tuo abɔ maame bi ama sisi a me ne wo kasa yi no, maame yi nka ateasefoɔ ho. Na wotie nkyerɛmu a ɛkɔɔ so wɔ saa beaeɛ hɔ no a, wɔkyerɛ sɛ aberanteɛ yi a ɔdii saa Nyamena asɛm yi nyɛ obiara sɛ maame yi ankasa n'ase, ne ba kunu na atumi adi no awu sei. Mɛpɛ sɛ wɔbɛka me ho. Nkyerɛmu bebree na ɛrekɔ so. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie nea ɛbaeɛ, nea ɛsiiɛ nti a aberanteɛ yi tumi dii ne ɔno ankasa n'ase awu sei. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie nkyerɛmu no mmra. Ɛnnɛ asɛm bi asi wɔ Saborɔno mu. Ei. Ɛɛ yɛfrɛ baabi Bokuruwa. Bokuruwa. Na maame bi a wohwɛ no a bɛyɛ sɛ mfeɛ 40. Ah. Wada o, ɔbɔ adeɛ kyea me. Ayo, na ɔsɔre. Yɛsɔree yɛ a ɛsɛ sɛ maame yi sɔre a, wansɔre. Ei. Wawu. Ei. Wawu. Oh. Wawu. Oh. Yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ adekodeɛ ɛkuu no a, yɛabɔ ne tuo ne tirim. Oh. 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 Obi maame o. Obi Yɛabɔ maame ne o. tuo ne Obi maame tirim. o. Yee, me nso no mu o. Yɛabɔ ne tuo ne tirim. Hey. Ɛma apolisifoɔ aba mu ɔbɔ. Yɛde ka yi abɛsi hɔ a yɛretabiri amu yi Oh. na yɛde aba kɛseɛ mu abɛpɛ mɔkyerɛde ahyɛ a kaa yɛde amu no ato mu no amu ne sɛ wɔnkɔ. Kei. Kei. Kaya a ne ho ɔden no o ɛduru ha a foe tanwenwenwenwe Hey! na gyina. Yɛbɛbra yaayaayaayaaya na yɛye ɛkɔ kakra a tanwenwenwenwenwe foe. Kɛkaa ne kun no na ɔyɛ saa koraa nka nyɛ me nwanwa. Adeɛ no abɔ amanfoɔ pusa. Ei! Na wɔrebisa o sɛ ababaawa yi ɛyɛ hwanea na aku no. Seesei merekɔ ahoma no so na me ankasa me ba, m'adeɛ nyinaa Onimuonyamfoɔ Ishmael Agyemadu-a, Presiding Member. Honourable, maha o. Pa, papa, me kusu o. Oh, na ho te sɛe. Papa, me kusu sɛ matamfo mom na ɛbrɛ. Ah, yɛda Nyankopɔn ase, yɛda Nyankopɔn ase, yɛda Nyankopɔn ase. Na yɛnim sɛ Ahafoano South East ɛne ne mpɔtam deɛ, Honourable, ɛyɛ waa wo mpɔtam ansa koraa na wobɛyɛ asɛmire man. Nyankopɔn bɛboa na asɛmmirefoɔ koraa bɛnya gyidie wɔ mu ma yɛde presiding member dibire koraa san ma woɔ no, na yɛne waa. Enti once nsɛntwerɛni, always nsɛntwerɛni. Yɛate sɛ saborɔnom bukuruwa asɛm bi asi ɛne ɛda sɔreeɛ no, maame bi deɛ wansɔre, ne yɛkɔhwɛeɛ a, ne tirim ɛna tuo ɛne ɛde agu pɛi a yɛku maame no. Wada ameburu, wodii asɛm yi akyi na wotietie mu ɛwɔ nkyɛnkyɛn ne nkyɛnkyɛn no, ɛyɛ deɛn paa pɔtee? Ɛyɛ de adea enti na maame yi wahyia ne wuro? Honourable. Papa meda ase. Ɔwɔ pie mu wɔ Afoano South East a ne kuropɔn no de dwumadie a ɛbɛ bɛkye nnora yɛawada no amanfoɔ a wɔn wɔ Bukuruwa ɛne bɛn Sabronum ɛne Afoano South East yɛante asɛm papa. Ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ maame a yɛfrɛ no Akuado. Onye mfinhyia no 42, 42 years. Okuta mma enum. Maame yɛ kuani a ɔbɔ no mmɔden yie paa ɛwɔ Bukuruwa hɔ. Na ne babaa yɛ a yɛfrɛ no Mɛn Mansa Elizabeth. Ɔno nso mfinhyia 22, 22 years. Ɔne aberanteɛ bi na ebi nti na aberanteɛ no din deɛ ebi ba nta kakra. Aberanteɛ nso wɔ 24 years. A ɔne aberanteɛ no awo baako a ɔne ne teɛ. Na kɛse ababaawa no saa anyam a nyinsɛn no sisi yɛ a ɔnwoeɛ nyinsɛn nso ansan sɛee. Na nnora ɛbɔɔ bɛyɛ ahomakye no mmienu 2 o'clock ɛbɛbɔ 3 a ɔde bɛkye no na wɔn ti sɛ tuo si pee. Nkyɛnmafoɔ sɛ saa wɔn ti sɛ bi a ɔbɔfoɔ bi ɛna ase tuo kum aboa bi anaasɛ bi ɛsɛ bi o kan bi na ɛha adwene ebi tu ebi tuo abɔ no. Nti obiara ɛdae. Ɛbɔɔ bɛyɛ nonum no ɛna ne ba ketewa baako ɛnya ne maame onya na ɔkɔrɛ ne bugya egu ne nkyɛn na ɔsi nika ɛkɔ kyeakyea mu ɛna amanfoɔ bɛhwɛ ɔmo baeɛ a ɛyɛ maame a yɛfrɛ no Akua Ado yi ɔyɛ mfinhyia 42 ɛna yɛabɔ tuo ɛwɔ ne ti na papa ne tirim yie ama tiefoɔ akyɛ mu yie a wohwɛ pictures am de sɛnde wɔn a yɛtɔm de bɔ maame no. According to sɛbi n'anim deɛ ɛna ɛnyɛ sɛ kakra no, wohwɛ a ɔde tuo no bɛn yie paa, ɔde sii n'ani ho saa, ɛna pee wotwa picture no a, etuo no ɛbɔn no sɛ pie n'akyi, nti toko dɛm a wohunu aboba a apolisifoɔ ɛde saa no no, ɛyɛ mako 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 edu. Ei! Deɛ ɛwɔ ne tirim deɛ, Rafa, yɛn hunu ankan. Na mɛbɔ Police Commander, Sɔfo Richard Boahen, ɔne m'ankasa polisifoɔ aba so paa, paapa, nwura. Deɛ ɔsɛ polisifoɔ yɛ biara, paapa, wɔn yɛ. Wɔn bɔ wɔn mmɔdene, ɛkɔ sii hɔ, ɛkɔhwɛɛ deɛ ɛkɔɔ so biara. Na paapa, ɛsɛ mmienu mu a, ɛwɔ mu a ɛɛduru paa, a ɛsɛ nkyɛn yie paa nie. Tama a wɔde funu ba no, paapa, kaa ne sɛe wɔ kwan no so. Apolisifoɔ no yɛ adwuma bi abɔ mmɔden brɛe ɛma kaa no gyee so. Wɔtuu kaa duru Adugyama. Kaa ne sɛe asɛe ama ɛno a me ankasa me me mene kɔtwa m'asa me ne ɔnabɔ baako ɛfɛ Onibo ɛkɔgyinaa hɔ abɛ na emu no da kaa no mu. Rɔba brak akyekyere mu no a kaa no asɛe asɛe a kaa no si hɔ abɔnten emu da hɔ ɛda kaa no mu. Papa, na menim sɛ efunu no na ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ o, sɛ ɔnkɔ o, na obi nim. Ɛma menya akwanya ne asɛm man a ɔwɔ Bokuruwa a ɔhwɛ mpɔtam hɔ, edin a dodoɔ no ara frɛ no Agenda, ɛne di nkɔmmɔ ma ne ka ne ti bi akyerɛ me. Na papa, deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛsɛ ehu no ɛreba no sɛ, ayɛ ayɛ yɛse yɛse na baabi a ɛsɛ bi efiri baabi a ha fa ɛyɛ ne egya so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Nokorɛ. Mɛtumi aka no wɔ Tech FM sɛ yɛsiesie a yɛn yɛtete no ɛnokorɛ saa deɛ a apolisifoɔ mu nsɛm ankasa apolisifoɔ deɛ wɔbɛtu ho anamɔ na wɔtu ho anamɔ no so a papa wɔbɛtu anamɔ papa ama yɛsa aka nipa no. Deɛ ɛtete n'akyire ne sɛ ɛyɛ ababaawa a maame a wawu ne babaa ɛrefa no Mansa Elizabeth wanya fihyia 22 no ɛne 2 years no ane ho kanya ɔne ne teɛ a wɔsɔ nya 22 years ɛyɛ yɛse yɛse o sɛ aberanteɛ no sɔre a ɔse maame ne ha no. Ɔse maame bɛ maame bɛn na ɛha no. Maame na wawu na ɛyɛ n'ase no ɛha no wanhwɛ obeyi no afiri hɔ. Wanka baako anka mmienu anka mmiɛnsa o a wɔtaa ka a yɛsi yɛsi yɛtete pɔkɔnpɔ paa kyerɛ sɛ wɔfrɛ mansa no ka kyerɛ ne sɛ ɔmaame ha no sɛ bɛyi no afiri hɔ. Ɛbaa saa no mansa no ka kyerɛ sɛ dabi guys a manfo mo bɛyi tu ne fo wei na yɛsi yɛsi a yɛteɛ na papa wɔkum maame wieɛ no a ɛsi yɛsi so na ɛkum no ɛnyɛ hu mu nokorɛ no. Deɛ ɛte akyire ne sɛ aberante no ahomakye bɛn na ɔnan ɛna ɔsɔre kɔ bɔbɔ mu ne wuli bi sɛ ɔsrɛ no ɔnyi sika ma no na wɔkɔ abɔfoɔ akɔyɛ adeɛ ɛwɔ so no wokɔ ɛhɔ a wosi abɔfoɔ no si ɔfee so nti no ɔma ne sika na ɔfa nkɔ papa sɛ aberante gye sika akwansiri ɛni dɔnhwere mmiɛnsa ɛna aberante no bɛ ɔbaeɛ a ɔkɔmfoɔ ka ne ho akɔmfoɔ no kuta podua papa mu amantiefo ntie me yɛ o. Ɛ Tobo wɔ hɔ honourable Wadaama ɔkɔgyee mobile money sika ɛfiri deɛ wɔyɛ mobile money hɔ no ɔso ɔɔkɔ abɔfoɔ ɔbaayɛ no hwan na di saa abranteɛ no a ɛyɛ n'ase na awuo yi hwan na di n'akyi. Papa meda ase. Deɛ ɔdi n'akyi yɛ kɔmfoɔ. Kɔmfoɔ no a ɔbaeɛ so no, kɔmfoɔ bi ne odurofiri baeɛ a ɔkuta podua a na ɔde no kɔ tire na aba tire a wɔkankye na wɔka incantation a wɔkankye. Asɛm a wɔka no deɛ, nananom akɔmfoɔ ne abosomfoɔ nnim saa kasa no a wɔka. A papa yi de aberanteɛ yi akyi, ɔde no kɔ kɔ no tire, na ɔde no aba tire, ɔde no kɔ tire, na ɔde no aba tire a wɔkankye kuta podua kɔ tire ba tire. Enti nam so ma kurom mmeranteɛ kɔkyee bɔe no. Sɛ sɛ deɛ woyɛ no ɛna ɛyɛ wa ɔna kum w'ase no because ɔtaa ka saa asɛm no nti na okum no. Nti yeyeyeye no na obusa agyaa no. Ne papa sɛ mɛm no kɛsɛ deɛ ɛyɛ honorable agenda ahyɛ no bɔ sɛ yɛnom si kyɛm sɛ presiding member no deɛ ɔne mɛnkasa posifoɔ. retu ho anammɔn asan akɔgya apolisifoɔ nsam wɔ Mankran so. Megye di sɛ Police Commander wɔ Afar South East, Superintendent Richard Boah, ɔne ne mmeranteɛ no paapa ɛdwom mu bɔ n'ano ɔden wɔ ha sei. Asɛm wei, menim sɛ ɔretie. Papa nso wotie deɛ, menim sɛ papa no deɛ ɔfɛ no Ashima ɔbɛtu ho anammɔn. A meka sɛ deɛ ɔnabo no sesia no, amu no, wɔde akɔ akɔhyɛ Mankran so mortuary. Deɛ aka no deɛ ɔne apolisifoɔ no ɛreboa asase mu man a wɔwɔ kuro no so deɛ, ana apolisifoɔ no bɛka abom na sɛ nokorɛ sɛ so aberanteɛ na ɛkuu no ɔnyɛ na ɛkuu no a waka atwam aka atwam no, na wɔahwɛ ɛkwan a wɔbɛfa so a ɔne apolisifoɔ no nyinaa bɛtumi aboa ɛma nipa ko pɔtee a ɔkɔdii bɔne ɔkuu maame no ɛtumi akyi no, Nyankopɔn nso ayi ne so atua. Na akɔbisa me, wei ne awerɛhosɛm a nnora Ɛdɛ bɛkyɛ mmerɛ a wɔahyɛ goal no mmienu kɔbɔ no mmiɛnsa so no de sii kuro a yɛfrɛ no Bokuruwa a ɛbɛn Sabronum a maame a yɛfrɛ no Adui atumi atɔ n'anammɔnseɛ do a amanfoɔ susu sɛ ɛyɛ ɔno ankasa n'ase barima na aku no. Enti ɛgu so a ɛne apolisifoɔ no di nkɔmmɔ ɛne kuromafo no bi di nkɔmmɔ. Enti papa yɛmfa amanfoɔ mu tew tɛkyɛ fam sɛ bɛda bi aso nsi wɔ saa asɛm because saa asɛm wei ɛya ahomete sɛ nkora num na ɛwɔ agya mu no paapa aga ho yie fana busaa me a asɛm a ɛfiri kuruwa ɛno wɔ sablonom mpɛsua so mede brɛ wo no no. Okay. Eh, sese yɛ yɛ a yɛkasa yi sɛbe saa dane a maame a yɛku no yi na wɔda mu no ada yi ɔno nko ara na ɛda hɔ anaa ne ma no nna ne nkyɛn honorable sɛ wotie hɔ maame a. Papa meda ase. Ɛnam na ɔnabɔ yi di nkɔmmɔ. Wɔntumi nsi si dua nka sɛ sɛ na obi da ne nkyɛn. Ɛna papa nso ma de na mi sɛ obi da ne nkyɛn obi da ne nkyɛn a kɛnpa bɔne fo di saa bɔne no. Ebi akɔku maame ne nko a obeku mu wɔn kunu wɔn nyinaa nkyɛn ne maa mu no o. Eti de maa mu sisi sɛ ɔhwɛ na maame ne nkwa ne da. Because ade sɛ kɔbi da ne nkyɛn a kɔtutuo sɛ ne amafoɔ tena abɔnten ɛda ne nkyɛn so ma ani bɛkye. Ɛno nti ɛda sɛ ɔbɛku no aka wɔn anaasɛ ɔbɛdwaneɛ akɔbɔ amaneɛ sɛ nnipa asɛm sɛ bɛku me maame. Nti maa dwen mesusu sɛ biara maame no ɔno nkwa ne da. Okay. Honorable, awia yɛda ase paa ɛne w'adaagye a wanya na wode adi saa asɛm wei akyi. Kɔ so ara na di akyire ma yɛn na yɛnhwɛ baabi a susuan nso ɛde borɔde hono bɛfa. Deɛ ɛbɛsi biara no yɛbɛsan aba wo nkyɛn bio. Adɔfoɔ, Onimuonyamfoɔ Ishmael Agyemang-Duah, ɔyɛ Assembly Member wɔ Adugyama. Ɔno ara nso san yɛ Presiding Member ɛna ɔsan yɛ nsɛntwerɛni, me ara me ba. Asɛm yi sɛdeɛ asie wɔ Bukuruwa yɛ no ɛbɛn Sabrɔnom ɛna ɔde ho nkyerɛmu abrɛ yɛn no. Awia yi, mo a mowɔ akokoɔduro sɛ mobɛhwɛ mfonini ahodoɔ a ɛwɔ saa nkɔmmɔ wei hoɔ no, mo adaama, mommra so na yɛnyi ne nkronko mfa nkyerɛ mo. Ɛdane a na maame no da mu, ɛhɔ na yɛrehyɛ aseɛ afiri. Ɛdane a na maame no da mu, the room yɛ a incident no sii, wo deɛ mɛmfa maame no photo no koraa nka ho ma ansa, aha, fa photo no yɛ ɛyɛ dane a na maame no da mu no, fa no to so. Atiefoɔ, mommra Facebook no so anaa YouTube no so. Wohwehwɛ Otec 102.9 FM, Otec 102.9 FM a, pictures a yɛde ba no nyinaa bɛhu. Roli ma me na yɛnkɔ. Eh, yɛde photo yɛ a ɛyɛ ɛdane a eh, maame no na ɔdam ɛwɔ Bukuruwa hɔ yɛ a yɛbɔɔ tuo maa etuo no ɛɛ ɛkaa maame yi ɛɛ woba Facebook no so a sɛdeɛ etuo no bɔɔyɛ na ɛpeteeɛ no ɛɛ sɛ wahu sɛ wei no nyɛ ɛɛ etuo tutia nketewa yi bi a ɛɛ yɛbɔ ne straight yi wei ɛyɛ tuo a ɛbɔ pete. Enti wɔbɔɔ no close range, close range, ɛna ɔde bɔɔ no, ɛna ɔde nyaa maame no. Enti wohwɛ saa foto yi a ɛda so yi a, wotumi hu. Afei roli kɔ ano da, wo deɛ deɛ ɔde bɛto so na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ, fa to so. Ɛɛ ɛdan mu hɔ a. Tubo ba a yɛreka ho asɛm no, ɛno nso ebi ɔbaa deɛ ɛdeɛ na ahunu. Meka sɛ kɔ a na wokɔ why? Aha ɛdeɛ na ahunu. Ɛdan bi mu wɔ hɔ ɛfam mhm. na mogya egu hɔ. Okay. Ɛna aboba. Okay. Ketewa no bi nso ɛdeda ɛdeda hɔ nom. Kɔ afei kɔ aha. Ɔkɔ ne yɛka ho asɛm kɔ. Aha. Eh, ei. Hɛ. Kɔ. Kɔ. Wei deɛ wa a wowɔ hɔ na abɛnya bi ahwɛ no. Mm. Kɔ. San kɔ. Ei. Ei, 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 ei. Ɔbɔ ɔdeɛ na ɔsɛ ahunu. Mehu sɛ nipa da hɔ ah. ɛna ntoma ekuru ne ho nyinaa. Adwembɔne wɔ nipa tiri mu. Ti ketewa bi n'aso ɛbaako pɛ ɛna ɛtetɛ hɔ na ɛtumi hu sɛ mogya egu ɛhɔ nom yie ɛna ɔda hɔ sisi yɛ yɛ a baagi bi koraa esi ne ho ɛwɔ ɛhɔ nom. Hɛɛ enti wei no bere a yɛbɔɔ ne kun ne wieɛ no ɛna ɔda hɔ yi. Nipa no twe ntoma no kuru ne ho. Hɛɛ. Ɔbɔɔ n'ani o. Close range. Ah, ɔbɔɔ n'ani. Ɛnyɛ n'ani o. Ah. Ɛyɛ n'ani ne soro sei no. Ah, sɛ ɔbɔɔ n'ani nkyɛn sei. Nkyɛn hɔ no. Aha, ayɛ sɛ ɔda ne nkyɛn mu. Aha, asɛ n'ani ntɔn ne nkyɛn hɔ no. Ɛna ɔde bɔ nti bɛ pie. Hɛɛ. Bɛ pie. Abɔ apue the other side o. Bɛbɔ apue. Kɔ, kɔ. Bɛbɔ apue. Hɛɛ, ne mobile phone koraa san ka ne ho. Ah, ɛm sɛ yɛ amu ne bia. Ɛna ɛda soro hɔ no. Kɔ, kɔ, berɛ a polisifoɔ bɛfa no no, ne nyinaa wɔ hɔ. Kɔ na atiefoɔ nso nhunu. Ei! Daabi, daabi, ɛnyɛ wei, ɛnyɛ wei. Ɛnyɛ wei. Police car esi hɔ, polisifoɔ ɛbɛfa no, na kayɛ baayɛ ɛba abɛfa no a bɔdi ne koraa da mu no. Ahaa. Ɛdeɛn na asan ahunu? Akora ha deɛ mehu sɛ nnipadɔm wɔ hanom ɛna kaa bi si hɔ ɛna yɛabɔ biribi abɔ mu de rɔba akyekyere ho abɔ n'abɔ mu a Nnipa wieɛ no no. wɔde ɛba abɛto Nnipa wieɛ pika no no mu pickup no mu. Ɛyɛ Land Rover anaa? Polisifoɔ pickup no bia. Pickup no bia. Pickup no nso wohwɛ a ɛnyini papa. Tete deɛ no bia. Wohwɛ a ɛnyini paa. Ɛnyini. Ɛna aberanteɛ baako gyina pickup no to. Ɛba polisifoɔ nso brɛ o. Ɔpɛ sɛ ɔgye adeɛ no. Polisifoɔ nso brɛ. Ok, eh, ma menkɔ ahoma no so na me ne Kwabena Do. Eh, ɔyɛ busuani ɛma Akua Ado yi a wafiri mu yi. Ɛgya Kwabena, awia yi mema mo yɛ akɔ, wate? Mpakyɛw, me nso meda mo ase paa. Nyankopɔn nkyekyere abusua no mo werɛ, ɔnkyekyere mo werɛ paa. Ɛkyerɛ sɛ mo moahunu adeɛ, moahunu adeɛ paa. Ɛyi. Mpakyɛ ɔse. Oh, oh. Sista paa, me na medi n'akyi mmiɛnsa, me maame wo yɛ mmarima mmienu, mmaa mmienu. Me na meyɛ me maame last born. Me sista na Nipa no adi n'awu no, me na medi n'akyi. Ao! Ao! Di n'akyi. Mewɔ fe so na me mewɔ. Wo wɔ fe so. Mewɔ atwa, me sista de Bukuru ano no wɔwɔ. Na asɛm no, wo a wowɔ fe so no, mo motee ne sɛn, na mokɔɔeɛ nso mokɔhunuu deɛn? Mepakyɛw, ne sɛn? Masɔre anɔpa, madwale, mpo kura no me sista no a wɔfiri mu nwura dan no, ne ba baeɛ baako. Wɔmaa kwan no na wɔfrɛɛ me sɛ wɔfa me ba abɛdi holidays wɔ wɔn nkyɛn nam so ɛkwan da hɔ wobɛtumi ayɛ dɛn aba nti kaa Monday no na nka wɔde no yɛ dɛn ɛreba Monday no wɔn antumi amfa no amma ɛna me sista frɛ me sɛ na ne ho nyɛ dɛn ɛmfa no bɛte sɛ deɛ watotɔ nnuro ama na wanom a ne ho yɛ dɛn yɛ nti Nyame yɛ adom a adeɛ kye on the Tuesday na wɔn de ne bɛyɛ dɛ ɛba ba nti Tuesday no mewɔ na mewɔ faase no yɛ dɛ ɛbaeɛ kama mekɔ adwuma a megye ne sika wɔbaa no wɔ fie wɔnoa aduane mu ɔno nti mebɛkɔ adwuma a na mafrɛ no akos wɔ so wɔfa a mekɔ adwuma bɔ wɔ sɛ wo ne nyame kɔmmra nti makonta no nso so tu kwan ɔkɔ ayie wɔ wɔn kurom nti wɔkɔduruiɛ no wɔfrɛ me da biara busa me sɛ mewɔ faako no waba me nkyɛn mesɛn waba me nkyɛn wɔgye fon no na wɔne ne ba no adi nkɔmmɔ nti every day every day morning biara makonta no frɛ me busa how a nkoraa no ne ɔbaa no wɔn nyinaa ho teɛ de ɛsiteɛ nti ɛnora no pa masɔre mekɔ adwuma Ɔfe so borɔno bi wɔ hɔ yɛfrɛ hɔnom a mowia kakra na maduru hɔnom mhm. ɛna menyaa kɔɔ no menyaa kɔɔ no na kyerɛ sɛ mewɔ faase no asɛm no hape saa no baabi a ne fon da kora wɔnim ɛna wɔde different line de ɛfrɛ me nti nipa no a me ne ne kɔ adwuma no na meka sɛ ah my number bi frɛ me 61 ɛna ɔka sɛ ɛneɛ my pekeɛ mekɔ pekee a onua. Esu nko ara na wɔfa so no bio na na wɔfa. Me maame awu o, bla kɛseɛ ɛna me sɛ what? Ah! Me nua, in fact, manhu kwan a mefaa so a mede duru fie. Masu wɔ kwan no so saa, kɔɔso yi baa na ɛba, kɔɔso yi baa na ɛba. Ɛna mekɔduru fie na mekɔbɔ me yere amanneɛ na agya fa nkwadaa no ne me ɔfa ase no ne yɛde fa wo kada moto. Mebɛduru yɛ a me sista fie hɔ nnipa nnipa kyɛ sɛ mehu nea menya me ho. Mekɔduru yɛ me maame ne me ɔfa ase no hu me esu ɛne me bra panyin me bra panyin koraa de wɔyale wɔyale bɛɛ mɛtumi aka sɛ ne yale no starte bɛɛ 2012 anaa 2013 up to now wɔnni ahoɔden ne maame nso nni ahoɔden nti me ne me sista naa ɛna ɛhwɛ aberewa no nti nansɛ me sista ɛkɔ fam kɔbubu gya ɛma wɔde gya no baa fi no wɔyɛ firi abobo yɛ mu no egya no bi yɛ dɛ ɛwae ne nan ho ɛma ɔfrɛ me Bokuruwa clinic hɔ wɔde kɔɛ no wɔn hwɛ no wɔn wɔ ne mpaneɛ wɔn pam yɛ bɛ edu bɛyɛ sɛ week na wɔn kɔ tete ahoma no still ne kuro no deɛ tia na te wɔfrɛ me bla na me sɛ ne ne sika. Ao sɛ ɛkyerɛ sɛ na wo wo ne wo sister ne deɛ na mo yɛ fine paa na adeɛ wei sii yɛ na wokɔɔ yɛ a wokɔduru hɔ no wotee sɛ hwan paa na aba abɛdi wo sister awu saa no. Ɔnabɔ mekɔduruiɛ no dan a me sista da mu wɔn alɔko dan no to the sense wɔn tete sɛ polisifoɔ yɛ deɛ ɛba mu mesi wɔn ngya me na mebu pono no kɔhwɛ me sista no wɔn ayere me wɔn ayere me ɛna afei deɛ me nua baako yɛfrɛ no Yima ana mefrɛ no sɛ Yima ma ba bɛduru hɔ na ɔsɛ wɔn kɔɔ Mankraso kɔyɛ report nti wɔn nam kɔn mu a wɔn yɛ deɛ wɔn ba Nti Nyame nka deɛ wɔn baeɛ no ɛna polisifoɔ no yɛ deɛ baeɛ ɛna wɔn kɔɔ Nana Bokuru ahene hɔ kɔbɔ no amaneɛ. Ɛkɔbɔɔ no amaneɛ. Ɛyi yɛ yɛnya yɛnya yɛse yɛsee bi yɛse yɛsee bi abaayewa a yɛfrɛ no Mensah Elizabeth ɛ Mansa Elizabeth ɔyɛ wo deɛ? Mepakyɛw me nua no no. Woni. Okay. Ɛyɛ tete sɛ wo nua Akuado ne ba bi kunu na ɔtaa ka ɛyɛ yɛse yɛse sɛ mɛku ɔbɛku wo nua no ɔbɛku wo nua no wokɔ wokɔtee saa yɛse yɛse de bi. Mebatɔn abɛɛmaa bi ɛne me sista yi a wafiri mu yi na ɔne me wɔfa ase ɛna na ɛyɛ dɛn ɛna na ɛtwe mpa saa Elizabeth no a wɔyɛ dɛn wɔka no na akora no kɔ sukuu ɛna bɔe no nye mo no wɔnye mo no no second one a ɛyɛ aba nti ɔne me sista ɛnya problem bɔe no ne me sista nya problem ɔkɔsɛ maa me sista wɔ nana ɛɛ nana sabrɔno hene hɔ nom sɛ Me sista bɔ no dua ama me sista bɔ ka a ɛnyɛ ka kotoa. Ɛno no akyi no aberanteɛ no baa bɛkaa sɛ me sista ɛmfa yɛ dɛ ɛnkyɛ no na mmom no ɛka a me sista bɔ nyinaa no wɔbɛtua me sista ka ayɛ dɛ ama no. Mpo no me sista frɛ me yɛ dɛ ɛka kyerɛ me na mesɛ sista sɛ waba sɛ wɔbɛtua ka no ama wo anaasɛ Ɛka a wɔabɔ no calculate kyerɛ no wɔbɛtua a fine ɛkwan da me sika no ka kyerɛ no sɛ bra menyi sika no nɛ ɛngye no kyɛ wɔn deɛ wɔnyɛ dɛ wɔmfa okay me na mabɔ me ka me na mabɔ me ka nti ɛnyɛ hwee ana me sɛ osika wode nya abotrɛ nti ɛma me nua no a meka sɛ yɛfrɛ no yima no wɔn mo baa mu ɛne boy no a wɔne me wɔfa ase no ɛwoyɛ no brothers ɛbɛhyɛ kasɛm no Ɛmaa boy no kaa sɛ ɔde sika no bɛbrɛ me sista ama ɔhyɛ date nyinaa ato so. Wamfa sika no anyɛ dɛn amma. Wamfa sika no amma no, anytime biara boy no nso so yɛ dɛn ɛba fie hɔ, me sista kɔka a na ɔdidi n'atɛn na ɔne me sista ɛreko ntɔkwa. Nti deɛ wɔne boy no bɛyɛ biara mewɔ ɔfe nso no, na me sista frɛ me ayɛ dɛn aka akyerɛ me sɛ bra Boy no sei ne sɛ ɔkaa sɛ ɔde sika no bɛbrɛ me no wamfa sika no amma o. Nso ɔsɔre a na wɔba fie hɔ sɛ wo wɔfaase ɛnna ne nkyɛn, wo wɔfaase akɔ akɔfa ne sika nti no, wɔnhwɛ no. Enti me ara ne w'akonta na ɛyɛ dɛ ɛna hwɛ abɔfra no. Ɛna me sɛ okay sista wo deɛ nya aboterɛ. Sɛ saa na bɛba deɛ a yɛmfa ɛɛ me wɔfaase no nyɛ dɛ ɛmma boy no na wo ho nyɛ dɛ ntɔ because sɛ wodi me wɔfaase no akyi na sɛ wobɛhwɛ wo nkwa a wɔn a wɔn aka na dɔɔso wɔ akyire. Nti gya akwadaa no akyi didi ne yɛmfa no ma bɛrima no. Mekaeɛ no me sista ɛte aseɛ ɛte aseɛ maahu nea ɛyɛɛyɛ ɛne sɛ ɛnora mewɔ hɔnom a wɔde frɛ me sɛ me sista fi mu mebaeɛ na wɔn kɔ bie pono ma me hwɛ a me sista na ɛda mogya wɔn abɔ ne tuo eh, kwabena ɛma me sista kwabena kwabena nyabotrɛ nyabotrɛ wo deɛ mo akoma mmra fam na na deɛ na me mepɛ sɛ mehunu ne sɛ Woakyerɛkyerɛ seesei yɛhunu sɛ na kyerɛ sɛ wo wɔfaase Elizabeth no ne kunu no na wɔne wo wo sister ntɛm nnwo. Na wokɔɔeɛ no wotee da anaa wo sister ka kyerɛɛ wo da sɛ saa Elizabeth ne kunu no aka akyerɛ no sɛ ɔbɛyi no afiri hɔ kyerɛ sɛ ɔɔha no? Wotee biribi saa? Mepakyɛw, ɛno mmom deɛ wɔanka ankyerɛ me. Okay, okay. Ɛno mmom deɛ wɔanka ankyerɛ me. Okay. Wanka ankyerɛ me sɛ bia sei. But me ɛno asɛm no happen yɛ na me me baeɛ no nsɛm a na me tete no no sɛ sɛ me sista sɛ sɛ ɔno no no ɛsɛ wɔɔden a bɔyɛ ne sɛ sɛ me sista sɛ wɔɔden a ɔno no bɛyɛ dɛ ɛbɛyi no so ɛno na me baeɛ no nsɛm a me me tete no kuro mu no no. Okay, ɛyɛ ɛyɛ ansa na yɛbɛgyaa wa mo akɔ no kwabena na kyerɛ sɛ saa dane a yɛkɔkuu wo sister too mu no saa berɛ a ɔkɔ akɔda ade bɛkye a yɛrekɔhunu wei no na obiara na wo sister nkyɛn anaa? Mebakyɛ makonta ɛdan no a wɔasi no wakyɛ nkwadaa no wakyɛ obiara de ama no nti wɔn yɛ tutututu na ɛdeda dan no nti Charles Albert no wɔn no nko ara da baako mu ɛna nnipa mmienu nso so da baako ɛna Mrs baako na aka no ne sista ne ne kunu nso so yɛ dɛn ɛda baako mu ɛnti nea me sista ɛne ne kunu no da mu a me sista kra ɛɛ ne kunu no kra no sɛ wɔkɔ ayi aba no a me sista nko ara ɛda no ɛno mmom na nipa bɔne no bɛyɛ dɛn ɛbɛku no tɔɔyɛ no. Enti sɛsi a body no deɛ yɛde akɔ akɔhyɛ mu ɛwɔ Mankransɔ. Mebakyɛ aane. Nti nipa no hwɛɛ yɛ ara maa ne kunu no ebire kyiiɛ no ɛna waba abɛdi wo sister saa bɔne wei. Ɛna ɔkɔdi saa wuo no. Apart from saa owura no, wo sister eh, Sabrɔnum kurom anaasɛ Bukuruwa kuro no mu no, wɔne amanfoɔ ntɛm te sɛn? Ɔne amanfoɔ wɔ wɔ manso manso bi anaa? Mebakyɛ ɔno deɛ ɔno deɛ mente bi apart from ɔne boy no nhyɛ mu nko a mente sɛ ne sista ne obi akɔko anaasɛ asɛm sei ana aba wɔ ne nipa no ntam daabi. Na saa yɛse yɛse a ɛnenam Bukuruwa kurom no moabɔ polisifoɔ amaneɛ sɛ ebia anka polisi mfa suspect nkye Elizabeth kunu no ne yɛnkɔtoto n'ano na yɛmbusa ne nsɛm moabɔ polisi amaneɛ? Mepakyɛw, mmerɛ no a yɛkɔeɛ no, inspector panyini no a ɔma nkrase no busaeɛ sɛ, Me sista ne ne kunu no yɛ dɛ ɛwɔ ɛneɛ so wɔkɔ ayie, na Awurade yɛ adom a nka ɛnora ne na ɔba bɛyɛ dɛ, ɔbɛba abɛduru. Ɛna inspector no kyerɛ sɛ, mpo sɛ ɛnora no koraa no wɔntumi ammɛduru ntɛm, ne sɛ nnɛ na yɛbɛba a, nti biribiara gyina m'akonta no so. Nti ɛnnɛ sei no, anɔpa no na m'akonta no bɛduruiɛ. M'akonta no bɛduruiɛ no, wɔtwa hweeɛ. Ao. In fact, na awerɛho, wɔtwa hwee. Ao. Me ara ne amanfoɔ na ɛboa me ɛna mepagya m'adeɛ yɛde no kɔtena ase ɛne onua mmarima mo a amanfoɔ tutu no fo ansa na n'ani yɛ dɛ ɛreba no wɔto ase sei wɔn ahyehyɛ machines wɔ hɔnom a wɔyɛ dɛ wɔbɔ. Mate, ɛ, yɛma mo yɛakɔ, monku sɛ, na, ɛ, yɛbɛkɔ so adi akyire na yɛatu mo fo sɛ, yɛse yɛsee no a ɛnenam Bukuruwa kuro mu no, sɛ mokɔ a, momma polisifoɔ nso aso nte, sɛ ɛbɛyɛ a animuanimu yi ara wɔfaase Elizabeth ne kunu no, yɛbɛba abɛkye no. Na yakɔ akɔtoto n'ano afa wo sister wuo ne ho because deɛ yɛtete ne sɛ incident ne koraa siiɛ no ɛduru anɔpa no ɔsan kɔ kɔfa akɔmfoɔ bi de ne baa kurom hɔ wokɔe wakɔte saa asɛm no. Mepakyɛ nokorɛ. Na moammusa, moammusa, moammusa sɛ, deɛ nti na ɔkɔfaa saa akɔmfoɔ no baa kurom hɔ wɔ aberɛ a wase ɛna obi adi no saa bɔne wei? Mepakyɛ, ɛno deɛ mambisa no. Ɛnam sɛ wɔno no, the way a wɔsi teɛ no nti koraa no, me, me ne no nyɛ dɛn, me ne no nkasa. Aha, me ne no nyɛ fine. Kwan a Yɛate. na ɔde me sika nam so ne me hɔ paase no nti no, mehu no mɔne mɔne na matwam kɔm baabi. Mate. Mpo koraa no, me mentaa mma Bokuruwa saa. Sɛ bi a ɛwɔ mu ara na me maame ne me sista na maba abɛyɛ dɛ, na maba abɛhwɛ wɔn na mesan yɛ dɛ ɛkɔ ɔfe nso. Ok, ɛyɛ. Eh, yɛda ase. Yɛma abusua no yɛ akɔ. Deɛ ɛbɛsi biara no, yɛn nso yɛde yɛn ani bɛdi akyire bi. Adɔfoɔ, ababaawa yi a yɛda sɔreeɛ na obi akɔ akɔbɔ ne tuo na waku no kwa, wa waste ne life ɛwɔ Bukuruwa yɛ a ɛbɛn Saborɔnum ɛna yɛkɔɔyɛ a yɛakɔ akɔdi ɛho nkɔmmɔ. Na wei yɛ ne nua bɛɛma yɛ a yɛfrɛ no Kwabena Addo. Ɔno na yɛne no kɔ ahoma so a yɛne no akɔ akɔkasa yi. Na maame no ba baa na ɛde saa Elizabeth no. Elizabeth ne kunu na ɔno Elizabeth ne ho nti na owura no ne maame yi te adoa nwoma so. Yɛse yɛse ɛnam Bukuruwa kurom hɔ ne sɛ krakye ne se maame ne ha no wɔ n'awadeɛ mu, ɔma ne ho ntɔ no, nti ɔno deɛ ɔbɛyi maame no afiri hɔ. Yɛse yɛse a ɛdenam Bukuruwa kurom no no. Sɛbesɛbe mekasa yi, ebi a na wonim ho hwee. Wode w'ano aka, w'ano ayi wo ka. Mankranso Posi, wei deɛ mo ada ama. Mɛsrɛ sɛ animu animu yaa Akua Ado yi a wawuo yi, n'ase bɛɛma no, Elizabeth ne kunu no, monkye no, monkye no. Mokye no toto n'ano a, asɛm a ɛnni danseɛ no, yɛtwa ho bi de yɛ danseɛ. Kyerɛ sɛ, w'ase awu, saa ahomakye korɔ no ara, yɛse yɛsee korɔ no ara san kyerɛ sɛ wokɔɔ momo nkyɛn kɔyii momo sɛ worekɔ abɔfoɔ. Woreba no, kɔmfoɔ na ɛdi w'akyi kura podua de rekɔ de reba. Enti botaeɛ bɛn na wo krakye yɛkaa wo maa wosan kɔfaa kɔmfoɔ de no baa kurom hɔ wɔ aberɛ a obi aku w'ase? ɛda hɔ. Wɔkye no na sɛ mutu ne fo kakra wɔ polisifoɔ dan mu a, deɛ ɛbɛyɛ biara no, nokorɛ kakra ɛbɛpie ama moanya biribi agyina so. Ɔbaa de akyea me asɛm yi ho, ma me ma wo mmienu na fa w'adwenkyerɛ atum. Ɔda ne dan mu o, yɛakɔbɔ ne tue kono. Hmm, ɛyɛ asɛm o. Kuro ketewa nso o. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm. Oh. Abusua no mema wɔn yakɔ na wɔn nso bɛ ɔbaa na ofiri mu nso mema no dɛm nipa due eh, nyankopɔn fa ne kra nsie yie ɛnyɛ mmerɛ sɛ woda wo dan mu na obi atoa wɔ na etuo wo tirim pee na ɔbɔ tuo na ɔkɔ Akora wohu sɛ ɛmɛ wiase a yɛwɔ no nnipa bi wɔ hɔ a wonhu no sɛ be adwen koro a amene koro a ɛda wɔn tiri mu a wɔn de dwene ɛfiri sɛ maame yi sɛnea yɛtetetete no yi ɛne sɛnea amanfoɔ keka no yi nti wokɔfa obi ba obi a wawoɔ ama wanya bi awale no o ɛnyɛ bi ne nada awoɔ Enti saa nnipa wei mpo, sɛ wɔbɔ w'asom, wɔdidi w'atɛm, wɔyɛ wo biribiara mpo a, ɛdeɛ bɛn na ɛbɛsi sɛ deɛ ɛbɛsie yi nsie? Na ɔhu sɛ sɛ ɛkɔba ne sɛ yi a, sɛ wo na woyɛɛyɛ sɛ nyɛ wo na woyɛɛyɛ, ɛyɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara wo ho bɛka mu. Ɛfiri sɛ aboa no ho anka adwa mu a, wɔnya kwan mpie. Wo na wode w'ano apue. Wonyɛ busuani, wokɔfa kɔmfoɔ sɛ wɔmɛyɛ dɛn? Kɔmfoɔ no na ɛmɛkyerɛ nipa a wɔkuu no, anaasɛ ebia wo wo nsɛmmɔne a wakɔdie na asuro sɛ ebia saman no bɛyɛ wo biribi anaa sasa bi bɛdi w'akyi. Ne saa nti no, wokɔfa kɔmfoɔ yi ama no abɛyɛ nyankama de sɛ bɛyɛ a yɛnkye wɔ anaa sasa no nhunahuna wo anaa. Saa nipa no ɔbɛn wɔn. Ɛfiri sɛ, nka ɛnyɛ saa a, okunu wɔ hɔ da bi a, da a okunu kraeɛ sɛ mekɔ ayie no, saa da no pɛpɛpɛpɛ, saa nkradie wei ɛkɔ soɔ nyinaa no, na saa nipa no, ɔnim ho bi. Ɔbɛn hɔ, ɔbɛn wɔn mo paa, ɔnim nea ɛkɔ so wɔ fie hɔ nyinaa. Kɔɔ sɛ nka bɛrima no wɔ hɔ a, nka ɔbɛbɔ hu, nka nipa korɔ no, kɔ ɔntumi nkɔ. Na nipa no, ɔnkae sɛ nipa yɛnku no mfa ne ho nni. Wodi ni, Korɔbea asan de kɔtɔkɔ sɛ ɔnka adukuro mu o, sɛnea ɛteɛ biara na ɔbɛba. Ɔdi ɔbɔ sɛ wom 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 a, saa nipa a ɔdii saa awu wei no, sɛnea ɛteɛ biara no, eh, yɛbɛnya no na yɛakye no. Mɛbɔ mpaeɛ asrɛ sɛ saa maame wei, awura yi, ne samaa no nyɛ bahat. Sɛdeɛ ɛtɔ kaa, ne funu no tɔ kaa no mu a, kaa no ntumi nkɔ no. Saa nipa no a wɔyɛeɛ no nso, wɔrekɔ a, ɛma no ntumi nkɔ. Na apolisifoɔ nkye no, na ɔno ara afei deɛ ɔnka nokorɛ sɛ wɔno ne kuu no. Na akora kaa wei mmom deɛ Nyame anim na ɛsɛe a, ɛsɛ yɛ di sɛe hmm. kaa na nyini dodo mantam ne mu polisi oh, panyini wɔn brɛ wɔn ma wɔn brɛ sɛ kaa wei paa ne wɔn nkɔhwɛ polisi a nti sɛ wɔn kyesi ɛyi am robbers a wɔn de kaa wei na bɛkɔ ɛwɔ mantam hɔ ebi afoforɔ wɔ hɔ but ah, wei deɛ kɔ akura ase ayɛ mmerɛ Ayɛ mmerɛ. Wei deɛ ayɛ paa sɔ so. Ayɛ mmerɛ. Kaa no mu kura tumi sɛ gyae. Ɔn sɛ polisifoɔ no wɔn ntumi nkasa ɛwɔ wɔn haw ho. Ah kaa wei mankra nso. Wɔn ntumi nkasa wɔ wɔn haw ho. Wei deɛ wɔn wɔn nkama yɛn hu sɛ ebi a wei deɛ edu sɛ yɛ ko sɛ obi wɔ hɔ a yɛwɔ afuo a yɛde kaa yɛde kɔ afuom. Mm. Ebi a kwan ne nyɛ nkuro nketewa mu ne deɛ wei ne yɛde kɔ akura ase anaa yɛkɔfa funu ne nti no na wɔsɛ yɛde nea ayɛ dada no mom. ɛna ɛkɔ hmm. Sɛ yɛnya nkyerɛmu bi saa deɛ a, yɛakoma bɛtɔ yɛ yam, na sɛ ɛnyɛ saa paa na ɔmo ka ani paa ti a, ɛneɛ na ɛhɔ apolisifoɔ no ɔmo ahunu amane. Okay. Ɔmo ahunu amane paa. Ɛgya kɔ ame tu. Nana maame no ase na hmm. yɛnkyɛ atiefoɔ bio. Abusuafoɔ na yɛbɛma ɔmo yɛ akɔ. Sɛ woda wo dɛm paa na nipa bi abɛdiw saa bɔne sei no. Ɛtɔ da a ɛya. Wei atɔfowuo na maame yi wawu no saa no. Nti yɛma abusuafoɔ no nyinaa yɛ akɔ. Na maame no so Nyankopɔn mfa ne kra nsie yie mfa ne ma yɛn. Na nana hwɛ kuro kuma mu asɛm no ho. Obiara nim obi o. Kuro ketewa mu asɛm biara na obiara nim obi. Nti wei sɛ nyɛ apolisifoɔ mpo na ɛbɛyɛ ɔmo hwehwɛ mu a, yɛn ara de asoso to fam a, ɔmo bɛhu nipa korɔ a ɔyɛ ɔdi saa adwuma no. Na yɛnhwɛ adeɛ o, meda bi asɛm a meka ne sɛ ɛyɛ abɔ ho ban. Maame ne kɔda no ne pono no wantum. Wohu sɛ nkuro nketewa mu pono no mhm. ɛyɛ different o. Mhm. Wohu sɛ ɛpono bi wɔ hɔ a mhm. yɛbɔ dadoa ah, ne akontono no na wode ato akyire na wode ato akyire nti obi nyina otumi de sika nkora fa ho no ɛfa ho no ɔde ahini mm. Nti ɛnyɛ nwanwa saa mm. Na wiase wɔmmɔ ho ban so obi a mmɔ ho ban ma wo yɛfa no sɛ me me se me ne nana korɔ bia ne nam me ne ne nni asɛm ba obi a obi ne me wɔ asɛm Me me nam hɔ no, mesi me ne obiara nni asɛm, ba obi tirim no, wɔne me wɔ asɛm. Nti sɛ woammɔ ho ban kakra bi a, obi atumi ayi afiri hɔ. Yeah. Nana maame yi, yɛnhwɛ adeɛ o, sɛ yɛse yɛse yi koraa na yɛde bi yɛ ɛɛ mfanto ho a, me na mawo me ba. Yɛmmisa sɛ abaayewa no kɔ, woayɛ ne ho adeɛ. Mm-hmm. Na na ɛyi ɔnabɔ kasa wɔse n'ase n'ase na mempɛ sɛ wɔbɛyi su n'ase no koraa because womfa nsa mfa sika bi ankɔhu sɛ ɛnɛ mebɛsrɛ wo ba yi ɛkɔware no ɛyɛ mpena. Nti sɛ maame no sɛ mefa me ba ma wo ne ne ntwe mpena a, ɛho na anaasɛ ɛpae. Mm. Wei na wotrɛte ne ho mɛku wɔn sɛ meka sɛ wɔammɔ ho ba obi a ho ba ma wɔka no bɛyɛ sɛ mprɛ nan wɔntumi anlɔgye kɔmpira ma wankɔkye no o. Wei a asi ebi kɔ aberante kɔ na ɔnim ho hwee ba ɔde n'ano kaeɛ nka wɔma polisifoɔ frɛ no bisa no sɛ deɛ nti a wo sɛ bɛyi me afiri hɔ a ebi anka wei ansi. Yɛn mo yɛ ani na hɔ na yɛn yɛmmɔ yɛn ho ban. Yɛn mma abusua no yɛakɔ. Wɔn ahwere adeɛ o. Mm. Nkwadaa num. Bɛrima yi bɛyɛ wɔn sɛ wɔtwa o. Sɛ nyame afa fie na nkwadaa no so toa ne yere a, nka nkwadaa no ho na ɛbɛhwɛ wɔn. Asɛm bi asisei no, yɛ so yɛmfa bibi nsua adeɛ wɔ mu. Nyɛ da biara na ebue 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 saa na yɛte ne saa na ɛkɔ o. Mesi kurokuma mu nana obi nim obi, obi so nim obi, obi so nim obi. Kurokuma mu asɛm deɛ ketewa bi. Yɛn yɛn bɛtumi ahu nipa korɔ a ɔyɛ saa adeɛ no. Na nka ɛden sɛ ne kunu akra sɛ nnɛ metu kwan kɔ ayi abɔ o, adeɛ ankye na ne yere awu. Yɛabɔ ne tuo. Poo! Ɔnyɛ ɔnyɛ bɔne biara o, ɔnkɔ wie ɔda ne dan mu o, watoa ne dan mu akɔ bɔ ne tuo. Saa nipa bɔne sɛm sɛ deɛ adɛn? Ka ehu sɛ ɛnyɛ mogya biara na ɛka gu. Ɛnyɛ mogya biara na wɔbɛka gu a wɔbɛfa wɔn ho adi kwa. Na nka maame yi, ɔnyɛɛ bɔne biara o, ɔnwie adeɛ, ɔne obi nkoe, ɔnkɔfa obi adeɛ, na ɔda ne dan mu o, akɔbɔ ne tuo pee aku no kwa. Nipa bɔne sɛm bɛn no no? Wodi saa nyamena sɛm wɔ yi a, wofi sɛ wo, nti adeɛ akyi, saa nipa no a ɔkɔyɛ saa adeɛ no, ɔkɔdware afa nsuo ne samina akɔ adi sapaato so adware ne bɔdi, anana akɔtɔ aduane wɔ kwan ho anaasɛ ama obi ayɛ aduane sɛ ɔmmɛgye na ɔnni. Abere korɔ a wɔka saa mogya wei ato agu. Wo deɛ saa bere adeɛ akyi yi wafa nsuo akɔsi adwareɛ wadware akɔgyina baabi sɛ maame to meto koko na wanom abrɛka wɔkɔ saa mogya wei ato agu sɛ ma no bɛdi n'akyi baabi a wɔbɛkɔ biara mm. ayɛ sɛ nipa no ba na ɔno abɛka sɛ ampa me na medi saa bɔne nyɛ saa a wɔnnya asomdwoe da. Meda ase. Ewiase, yɛse suro nipa na gyae saman, aboɔ bi bɛka wo a na efiri wo ntoma mu. Ne nti, w'ankasa w'ase, wo deɛ sɛ nka ɛnyɛ w'ase koraa no a wotumi hwɛ wo yɔnko nipa anim di no awu sei, bɔ ne tuo ma no fa ne ha bɛpue wɔ ne ha sei a, na wo no woyɛ nipa anaasɛ woyɛ aboa? Wonni abadayɛ, tumi di wo yɔnko awu sei a, na kyerɛ sɛ wonyɛ nipa o. Wonyɛ nipa. Ebinom tirim wɔ sum, ebinom nyɛ nipa a wɔsi yɛ yɛde nipa din to wɔn so. Wɔyɛ mmoa. Nti ɛdɛn nko ara, bɔne bɛn nko ara na ɔde ayɛ wo? Dɛn nko ara na maame yi de ayɛ wo a watumi ayɛ ne sei? Wohyɛ maame no, the way a na wayɛ da hɔnom a, awerɛho. Ah! Awerɛho papa. Sɛ mpo wobɛyɛ obiara saa, wo ara wo ara w'ase a ɔno awo ama wo ama sɛ wotumi ne ne ba yɛ biribi na watumi ayɛ no sei a, ei, nnipa tirim wɔ sum. Me dɔfo, suro nipa na gyae saman. Suro nea ɔbɛn wo o. Ngye nnipa nni. Ewiase sɛ wowɔ hɔnom a wodwen papa na woadwen bɔne. Obiara bɛtumi adi wo awu. Obiara bɛtumi adi wo awu. Nti wonam a na woayɛ ahwɛyie, woayɛ careful paa. Wo nnamfofoɔ, wo nuanom, wo maame, w'abusuafoɔ, obiara bɛtumi adi wo awu. Ngye nnipa nni. Na wotumi hu sɛ emu no, n'ani abere. Sɛ yaanomfoɔ yi mfa wɔn ho ngyee mu deɛ a, ɛneɛ na efunu no, emu no a ɛda hɔnom no, ha, ne sunsum wɔ den. Ɔbɛ display ankasa. Na hwɛ car mpo a ɛba abɛfa no afi fie hɔnom ɛde no akɔ no, hwɛ display bi a ɔdisplay wɔ hɔ. Car no ntumi nkɔ. That means emu no ɛnyɛ, mogya no a wɔahwie agu no nyɛ mogya biara saa kɛkɛ. Ɔbɛ display. Na me deɛ me bɔ mpaeɛ sɛ, sɛ yanomfoɔ koraa deɛ ɔmo bɛgye mu a, ɔmo fa ɔmo ho ngyim. Na nipa no ɔdii saa nyammaa asɛm no, awudisɛm no, ɔmo ɔmo ɔnteetee no, ɔmmafia no ankasa na ɔhu sɛ yes, biribi wɔ wiase. Me dɔfo, asɛm wei yɛ awerɛho. Yɛgyae ne nyinaa de ama apolisifoɔ no, ɔmo ɔmo nyɛ nhwehwɛmu no. Na nipa koro a ɔdii saa nyammaa asɛm wei no, mmara ne ne ndi paa. Mmara ne no ndi no yie. Na yes, ɔfiri mu fie a, wobɛhu sɛ wiase no, ɛnna hɔ saa kɛkɛ. Ɛso, baa woanhwɛ yie a wonkɔ mu. Ɛberɛ nti, mede bɛsi ha sei. Dasani, yɛbɛsan so ahyia. Aha yɛ Emergency Ghana TV. Me din ne yɛ Nana Akosua Adepa. Dasani, yɛbɛsan so ahyia. Mɛsrɛ wo sɛ wobɛ like video no, na wahyɛ na wasubscribe. Afei nso, drop your comment no wɔ comment section hɔnom fa ma me, na biribiara ntumi ntotɔ n'akwan mu. Mede besi ase da sɛ nea yɛbɛsan so ahyia bio. Abusua, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.